Yedru afi 10,199 mu. Nipa ehu ahintasem bebre wo wiase ma wotumi tu kwan kɔ planet bebre so. Planet yi adane aman bebre na de ɔhwɛ so no yɛfrɛ no Emperor Shadan Corino the 4th. Planet bi a yɛfrɛ no Arrakis desert bi a substance bi a ɔho hia yɛfrɛ no spice ɛwɔ so. Na saa substance yi etumi ema nipa ho yɛ den na saa ma nipa tumi tena ase ɛkyɛ. Afi esan boa ema nipa tumi tu kwan kɔ other planet so ntem. Arrakis emfa ho tibi hɔ a ɛhɔ edi nyinaa ɛhɔ ɛyɛ planet a ɛho hia enam spice no enti. Emma obi apese ɔno na wɔhwɛ saa planet hɔ. Arrakis ni bi a yɛfrɛ no Chani etich mu sɛ ekuo bi a yɛfrɛ wɔn ha kɔnena wɔn ɛyɛ wodifoɔ ɛdi wɔn so akyɛ. Emma ɛno nti wɔn timi ne wɔn nko efisɛ wɔn ɛhyɛ Emperor Shaddam ase. Nanso anche ɛda bi mpo frame Hakanen for ne free Arrakis na no wɔgye say Emperor Shaddam na ɛhyɛ ase na wɔsan bɛma group foforo abewia ɔmo resources ɛno. Planet we nso ɛyɛ baabi ɔfrɛ hɔ Caladan a Atreides school ɛno ɛna ɛhwɛ so. Paul a ɔyɛ prince ɛwɔ Atreides so asɔre a ɔne ne maame Jessica a ɔyɛ member ɛwɔ kuo bi a yɛfrɛ ɔmo Bene Gesserit. Ɛyɛ mako bi ɔmako ɔmanum ɛwɔ nipa adwene mu ɔmo tumi a ɔmo timi de readi nipa adwene. Paul nso wɔ tumi a wɔde hu daakye nneɛma ɛna ɔsan wɔ tumi ahodoɔ foforɔ ɛka ho. Ne papa a yɛfrɛ no Leto ɛka mpanyimfoɔ a ɔmo Atreides ho no ebi na ɔne anamusini bi a ɔwɔ Lansrad abusua no mu ɛwɔ meeting bi ase. Akɔpa sɛ Emperor no pɛ sɛ Atreides foɔ no ɛkɔso yɛ Hakanen foɔ no anamu na ɔpɛ sɛ Leto ɛne ne mmeranteɛ no ɛhwɛ spice no tuo no so ɛwɔ Arrakis. Ɔma wie meeting no na Leto agye atum sɛ ɔmo ɛbɛkɔ Arrakis. Leto mɛma no guy baako bi wɔ mu a n'ani yɛ den a yɛfrɛ no Duncan na ɔyɛ Paul adamfo paa. Paul ɛnya vision bi sɛ anhwɛ na adamfo Duncan ɛbɛwu ɛwɔ Arrakis. Nanso Duncan ahyɛ ne bɔ sɛ ɔmma bibia ɛnto no. Ahanso Paul ne papa edi nkɔmmɔ na ne papa aka kyerɛ ne sɛ ɔno deɛ ɛni ne mu sɛ ɔpɛ sɛ wɔwia spice ne bi ɛwɔ Arrakis ɛde yɛyie. Na wayɛ na adwene sɛ ɔno deɛ ɔne Arrakis foɔ no ɛbɛfa adamfo no ɔde obuo ama wɔn na ɔnyɛ te sɛ Hakanen foɔ ɛno. Paul ne n'adamfo bi a yɛfrɛ no Halleck ɛnya device bi a ɛbɔ nipa honam ho ban. Na Halleck ɛwura hɔ efisɛ ohun ni sɛ ebia na Hakanen foɔ no ɛde ɔtɛhunu abɛto ahyɛ ɔmo ɛso. Ahanso Hakanen foɔ no mu panyin dada a yɛfrɛ no Baron ɛne ne wɔfa ase Raban kasa afa ɔkwan a ɔmo fa so yɛfiri Arrakis no ho na ɛyɛ ɔmo wawa. Nanso Baron ka kyerɛ ne sɛ Emperor no ɛpɛ sɛ ɔhyɛ da ɛyi Atreides foɔ no firi ɔno ɔhyɛ ɔmo ase efisɛ ɔmo ase ɛɛtrɛ ɛdodo. Emperor no afa adwene so wobɛku Leto ɛne ne mmarima ne ne abusuafoɔ no nyinaa bra a ɔmo ɛyɛman ne spice no ɛwɔ Arrakis no. Ahanso Paul asoso na ɛbɔne bi ɛma ne maame Jessica ɛnya ne no ɔde no kɔ hospital sɛ ɔkɔhwɛ ne vitals. Reverend Mother bi yɛfrɛ no Helen ɛhu Paul powers no na ɔpɛ sɛ ɔhu ampa sɛ ɛyɛ odiifoɔ bi a ɔmaka no ho asɛm ato hɔ ɛno ɛna wɔyi ne tia pii anaa. Leto, Paul ɛne Jessica ne ɔmo mmarima no ɛduru Arrakis ne ama ɔmo akɔ aba. Deɛ ɔmo akɔ aba no ɛyɛ guy bi a yɛfrɛ no frɛm na obi ate ho akyerɛ ne sɛ Paul ɛne ɔmo Messiah. Nanso Paul hu ne sɛ ɔno deɛ ɔyɛ normal person na ne powers no ɛyɛ tumi bi kɛkɛ. Paul ahyɛ aseɛ sɛ ɔkenkan books a ɛwɔ hɔ no bi na wɔhu sɛ aboa bi yɛfrɛ no Sandworm akakraka bi ɛwɔ Arrakis. Paul ɛhwɛ holograms no aboa bɔne bi ɛto hyɛ no so na ɔyɛ sɛ ɔbɛku Paul nanso Paul ɛne ne pere so na ɔgye ne ho ntɛm na ɔbɔɔ ne ho ban. Ɔmo hwehwɛ mu no mahu sɛ Hakanen sogyani bi ɛna ɛplane sɛ ɔbɛku Paul. Baron ɛhyia Helen na maame no ɛhu sɛ Emperor no ɛpɛ sɛ Baron ɛku Leto ɛne n'abusua nanso wɔntumi nyɛ ho hwee efisɛ ɛyɛ Emperor no orders. Ahanso Arrakis ne Atreides foɔ mpanyinfoɔ ahyiam ɛredwene ɔkwan a ɔmo bɛfa so ɛto spice no nanso ɔmo abɛhu sɛ machine a Hakanen foɔ no de gyaa wɔn no asɛe sɛnea ɛbɛyɛ a adwuma no ɛmma so na wɔn anim ɛbɛgu ase. Ahanso Paul ahyia n'adamfo Duncan na ɔkyerɛkyerɛ no mu sɛ ɔne frɛman na ɛwɔ desert no so na ɔkyerɛ no ɔkwan a ɔbɛtumi asurvive ɛwɔ desert no ɛso.
adeɛ kyee no Leto ne nkurɔfoɔ no kɔɔ mining site hɔ na ɔmo hyia doctor bi a ɛfrɛ no late Kynes. Ɔkyerɛɛ Leto mu sɛ ne mfifiri mpo ne ne dwo nso ɛyɛ biribi a ɔmo bɛtumi recycle ɛwɔ Arrakis ɛhɔ. Afei ɔkyɛkee Paul na ɔkwan a no wafa so ahyɛ ne suit no ɛma ne kae prophecy bi a no wahyɛ ato a ɛbɛbɛm sɛ Messiah bi bɛba na ɔno ara bɛfa ɔkwan bi so ayɛ ne nneɛma ɛmfa ho baabi a ɔfiri. Ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛfiri hɔ na ɔmo nam kwan so no ɔmo hu soundworms mmienu bi a na ɔmo ɛbɛn harvester na ɔmo no bɛ harvest spice no. Problem foforɔ aba na ɛwɔ sɛ carrier bi ɛbɛyi harvesters no ɛfiri hɔ ansa na soundworms no ɛduru hɔ. Nanso carrier no ankɔ no ɛbuiɛ nti antimi ampagya harvesters no. Na nipa bɛyɛ aduonu baako na ɛwɔ harvester no mu a soundworms no ɛbɛ attack ɔmo. Nanso Leto adwene ntɛm na ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo fa aircraft no ɛmmɛyɛ harvester no sɛnea ɛbɛyɛ ɔmo bɛtumi agye nkurɔfoɔ ɛno. Ɔmo try sɛ ɔmo bɛgye nkurɔfoɔ no spice no bi ɛkɔɔ Paul mu na wɔnya vision bi na wɔkɔɔ fie no doctor no bɛhwɛ no no ka kyerɛ ne sɛ ebia na ɛyɛ allergy. Nanso Paul ka sɛ ohun frɛmɛnke obi ɛwɔ ne vision no mu na ɛnyɛ allergy kwa. Ɛha ɛyɛ Imperial Army planet a yɛaboaboa sogyafoɔ bi ano sɛ ɔmo nkɔ attack Atreides foɔ no na ɔmo nku Leto ne n'abusua. Yɛfrɛ ɔmo Army of Saduka a ɔmo ɛyɛ asogyafoɔ ɔmo ho ehu ɛwɔ wiase. Doctor no de aduru aba sɛ yɛmfa mma Paul nanso sɛ doctor no ne Baron ayɛ deal sɛ doctor no mfa adubɔne ɛma Paul na ɔnkɔ unconscious. Ɔmo de aduru ne bi brɛ Leto ne Jessica sɛnea ɛbɛyɛ ɔmo bɛtumi ada. Nanso Leto anom ankyɛ biara Saduka asogyafoɔ no ɛbɛto hyɛ ɔmo so na Leto tie n'ani ntɛm na ɔhu deɛ ɛrekɔ so. Nanso ansa na wɔbɛyɛ hu biribi no doctor ne to adeɛ wɔ no na ɛma ɔkɔ unconscious. Abɔnten ha so asogyafoɔ no ɛresɛe nneɛma ama ɛyɛ Atreides foɔ no mpo ɛwawa. Ɔmo dɔɔso ɛma ɔmo weapons no nso ɛsan yɛ powerful ɛno nti ɔmatumi atwa for Atreides foɔ no ɛso. Doctor ne ka kyerɛ Leto sɛ Baron akye ɔno ne yere nti ɛwɔ sɛ ɔtie deɛ ɔno Baron no bɛka. Doctor no ɛde poisonous titi bi ɛhyɛ ne si mu sɛ ɔkasa kɛse anaasɛ ɔka mu kɛse a poison no bɛliki na ɛbɛku biara ɔbɛn no biara. Aha nso Sadukafoɔ no akye Paul ne Jessica na ɔmayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛto ɔmo ɛde ato desert no so na ɔmo aku ɔmo. Ɛsiane sɛ maame no ɛwɔ tumi a ɔde ɛredi nipa adwene nti ɔne Paul ka ɔmo powers no ɛbɔ mu na ɔmo de ku Sadukafoɔ ano makye ɔmo no na ɔmo dwane firi desert no ɛso. Yɛde Leto aba Baron hɔ na yɛabɔ ne dagya. Doctor ne sɛ Baron sɛ sɛ ɔde Leto aba deɛ a onyaa ne yere ne ne mma no na ɔmo nkɔ nanso ɛhyɛ Baron abufuo ɛma ɔku doctor no yayaaya. Baron ka kyerɛ Leto sɛ ɛne yɛ a ne bloodline no ɛto ɛbɛtwa nanso Leto kaa poison na ɛhyɛ ne si ne mu no ɛma poison ne firi n'anum baa ne ku obi a wɔda mu hɔ na ɔno nso wɔ bi. Nso Paul ne Jessica ɛbɔ tent bi na ɔmahu Leto ɛrengi ne note bi a doctor no twerɛ to hɔ. Ɔma bɛhu sɛ Leto ɛwu na anadem na ɔmo su yayaaya. Ɛha nso Duncan akɔhu frɛmɛnfoɔ Imperial ecologist Kynes sɛ ɔmmoa no na wɔhu n'adamfo Paul. Asogyafoɔ no bi akɔ Baron dɛm hɔ na ɔmakɔhu sɛ ɔmo nyinaa wɔwu nanso Baron akɔhyɛ sini ne so ma ɔno deɛ wɔahu bi. Ɛha nso Paul anya vision bi sɛ ntɔkwa bi ABC na wɔhu sɛ ɔkunkum nipa bebree na ama wɔayɛ terrified nti ne maame aka ne down. Paul afa ne papa ring no ahyɛ na ɛno no ama nafa ahenkyɛ no sɛ Atreides for Hene. Afei ɔmahu Duncan na wabu nkotodwe ɛwɔ Paul anim sɛ ampa ɔno ne Atreides for Hene. Kynes de ɔmo akɔ baabi ɔmo bɛtumi arrest kakra. Project na ɛkɔ ɔmo bɛn Arrakis no nka ɛhɔ bɛyɛ fɛ te sɛ paradise. Ankyɛ Sadukafoɔ no aba safe space hɔ na ɔmo ɛbɛkum ɔmo nanso Duncan ɛde ne nkwa ɛsi hɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔgye Paul ɛne ne maame Jessica. Paul tia ne sɛ ɔngyae ɛfisɛ no wadi kan ka kyerɛ ne sɛ wɔho ne wuo ɛwɔ ne vision bi a ɔnyaeɛ ɛmu. Wantie nti ɔmo ku ne yayaaya ɛma Paul ɛne Jessica ɛne Kynes nso ɛtumi nya akwan foforɔ so ɛdwane ɛfaa hɔ. Paul nya aircraft bi a ɛtumi fa nipa mmienu nti Kynes kaa sɛ ɔmo ne kan no ɔmo bɛhyia ɔmo ɛwɔ south. Kynes ti anyɛ yi Sadukafoɔ no ɛkyɛ no
na bere ɔmo bɛku no ɔyɛ noise kɛseɛ bi ɛma attract sandworms no ebi ɛma ɔmo bɛkunkum asogyafoɔ no nyinaa. Atamfo mmienu bi ɛdi Paul mu aircraft n'akyi na Paul ɛde kɔwura mfuturo kɛseɛ bi mu sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛma atamfo no adwene sɛ ɔmawu. Ɛha nso Baron ɛredware nnuro ɛde asa ne ho yareɛ na onyaa ɛwɔ poison no mu no, na ne wɔfa aseɛ Raban ɛbɛka kyerɛ no sɛ Paul ne Jessica kɔwura mfuturo no mu awu nti leto bloodline atwa. N'ani agye asɛm no ho paa ma nti ɔka kyerɛ Raban sɛ harvest spice no na ɔnku fremenfoɔ no nyinaa. Aha nso Paul makɔ crashe desert no so nanso ɔmo ho anto kyema. Ɔmo asesa ɔmo ho ahyɛ desert ntaade na ɔmo pɛ fremenfoɔ no ho mmoa. Na Paul asua fremen hɔ no ho adeɛ nti na wɔnim ɔkwan no bɛnante sɛnea ɛbɛyɛ a sandworms no ɛhu no. Ɔmo nante da mu no nyinaa na Paul san nya vision bi a girl bi ɛka kyerɛ no sɛ ɔmmia n'ani ɛma ne mpa aba. Ɔmo gyina baabi sɛ ɔmo rest nanso sandworm bi ɛhu ɔmo na ɛno ma ɔmo adwane agye ɔmo ho nkwa. Nanso na sandworm no adwane ɛsene ɔmo nti akakra ɛma na ku ɔmo no. Obi yɛ didi bi ɛma aboa ne gyae na nkyɛ fremenfoɔ no leader a ɛfrɛ no Stilgar ɛne ne nkurɔfoɔ bɛtwa ɔmo ho hyiae. Na ɔmo pɛ sɛ ɔmo ku Paul nanso Stilgar kaa sɛ Paul ɛyɛ Messiah bi a na ɔmo hwɛ no ho kwan. Nanso nkurɔfoɔ no ɛka sɛ Paul ɛyɛ Messiah a ɔmprove nkyerɛ ɔmo sɛ ampa ɔno ne Messiah na ɔmo hwɛ no kwan no. Mmarima no bi ɛdidi Paul maame Jessica asɛm sɛ wanyini no waba aberewa na wɔni ahoɔden nanso ɔne bɛrima no pere so ɛma afei ɔdi ne so nkunim ma ne nkwa ɛbɛhyɛ ne nsam. Afei leader no kaa sɛ Paul ne ne maame nka ɔmo ho na ɔmo nkɔ stage table na ɔmo bɛhu deɛ ɔmo bɛyɛ. Afei girl na Paul ɛhu wɔ ne vision no mu no afei oyi ne ho adi na ne yɛfrɛ no Chani. Ɔmo bɛfiri wɔ no fremen ni bɛrima bi kaa sɛ ɛgye sɛ Paul ɛne baako ko ɛma baako wu na ɛno ne ɔmo amammerɛ. Paul ɛne ne koe na ɔku no. Afei ɔmo ɛfa ne ɛmu no na ɔmo de ɔmo ani ɛkyerɛ stage table. Movie na ɛwieɛ no kyerɛ sɛ bebree bɛtoa so na yɛde ɛho review nso ɛbɛbrɛ mu. Like and subscribe.